I had a Asantehene in a sayo. My your mama, Murano, Madame Fusano, sent Champion to say, you couldn't name your man by. Near Quam, so you will be a name, Meton crack. Moncan said Champion, you may say, Meton crass, on Friday GP. Now, of so good in my say. I dear Oyeno, Yanin your home. Yanin your home, crack. Moncas has some little mamma. Ebiana your mamma, your mamma, or new movie. The sign fear. Near Baha, now pretty far between where she had here. What dear money in the eye? And so down when you're not up from phone down. I don't know if you understand the outside. If you understand the now, outside, Obesawa, I saw no Patanasi, Sabi, Monsignor, not to play Asantehene. Near Baba basis to Toa, I will be able to Pampaso. We are by Yano Pet, only saw about the Yasa for the Brana. Ain't see that. To Munkantra, you say, Pampaso and the champion to say, you're in your home. When you know film, the higher than fear. China. No, Mumra size. You know how you police for it, Appiah and Nyansapo TV so the Castle Nyansapo. No, I jam so. See a son about Jim Pampaso and if you're seeing the Shia. Mesho, so best subscribe to channel, no like I share Mobibia, and you be ask your comment section also your audio, and what shall I do? Amano, aye, come on. We didn't know by your summer, your boy, and net day, so many come for black power, and at Nasia, ye be D and come for a mamma man near Panso. Yea, you who your media swa. A yanny who said, Red dear mamma, and a num, inti or say, dear mamma nim dear, at the family Siadiano, and one. Any yen wo Nyansapo so me man na kwaba na de ne ko training ina no ahihye so amano aye come 10 times so yet me ja mo koye wade na me wa kwaba de bia boko ejume ko boko bia boko na me na me nyegu and aya pa ojo ahome tilapia fufu nice one day eno amano na mama akwaba yi on say na sen yetna sa na ye ka say ehukonwa dodo no a Adam Pana said, Dahona Yena Nyansi, ye wura, Nyansi, and we see what sass ya, or see Odas, Odana Secra say, they don't know what can what you committee for the without must say, no cranium, Yenim, the who is say, yes, no, effect. And I see a casse, we are domasse, Jadam, Brocum, a could dear, a gona, Nina. Munine o kabumu edo I have 5 and see I say na say 6 nipa no e na 6 na brekum bokro ne he so boboka ho ani bi so 5 and 6 na brekum nko na kita 2 di dey was na 5 by the brekum kita 2 ah o mo ye obi a chewa na ye obi fu so a chewa brekum na say akonya de say akonya me say competition ma akonya ho na nya akonya tun o kan ya mpa ye video bi a na o mo say yes one kukuru no na o mo so ara na o mo didie obi na de mbo so ara kura didi amen mu a mu ba so ni ba mo me ko so do ase aba fo ko do ase aba fo kom de no mere no atam no
Hey, I was saying that's only 3. Nipa be 3 mi pe o. Tumtam obi so. Na cameraman ka ho. Do kita phone no video no. Sa akunya die sa. Sa ne te o. Competition am anya de. We your friend Boma ne mpai. Boma ne mpai. They say they no be cause I dey. Mi ni me bi o be say ya kire na na. Akunya. Ona ka ho mana yenzia. O say 6. Ama say. Ni na ka ho bi e ma ne ye kama. Ti e ba sa na hu tumi bi ba be hye ni pani mu. Sa. Se ye nkwoso anu. Ana ye so na e gura bi gu ni kom. Nyenya wo. Nyenya. Ya so ye de nyenya gu kom ana. Nya konya bi na de nyenya gura kom. Sa. Ya na bi musu do ma hene. So do ma hene de na nyenya de o tape. Ni bo so ne de no no. Aye nkranfo ama mere nyenya ne ye nkranfo. Nkranfo ni ta yusu menya. E na se yi ba fi a. Ni yusu nyenya. Ne ta yusu nyenya. Na se nyenya ne ye fre ne krada no. Nti ya na bi wo ha wanti ase. Bi wo ha wanti ase. Tana ye hwe. Se o ni na obi a ye koso na krada gu ko mu de. Nti na mi bisa se na sa na ye no bi. Semni. No hu bi sada. Na mi hu bi nti na mi bisa no wada ma. Every mistake is a new start. No correct. They be say discover ni o ma. Ti dodi ga ya lupire no bi antene mu da so ya ntro antwene. Ye yuzui. Anti sa ni nyina be ka ho bi. Na kan se konya be to ho pe. Obi a pribi. Ti se ni yi sa man na kire. Ye no mo so no mo antima so na no bi. Na bi ye hu se yi na kire we bi. De hu ya se ye so ano. Mugu kuro ku na no wa ye ntuma ni ye mo ntantam. Ni ata wase fasi babati ye Mugu sa na ne ko bi da. Ni musu be duru. Na ne musu ofe. Akunya fata ne de. Na odi bi ye de. Minim na wada o ma. Minim. Utwa himfie ka na je so ye de hye. Na nti ama youth na wo ho no cross say mu ache no. Omo mko so na ne nko na omo a na do mu yi ni kire e wo ye wura nim so omo tai na chi no. Omo so mu na omo ya de hye. Omo ye na omo so ba ko no wa chire ne de. Omo nya de hye omo ntimi. Omo so ya de hye. Omo so ya de hye. Se de hye ne so am. De ampa de hye so. Onya de hye an ken so. Be bi wa ko swai no ni asem. Be ya be swai no. Ene ni asem be so yo hina na onyo ne. Ntini ye ebia ba. Ntana ye hwe se omo nyina. Ebe so ya che mo manfo awie na afi mo ba ye wura nim so abehwa ya che. Na no me bisa se sa hene no. Obeba. Ni ekukuru na yindi kukuru no. Obe so ani de na kwan. Na mi nim wada wo ma. Am go ye interview. Ayi se yakobekum na ye da da ma cha wada wo ma. Bo ye ho na nyame ya do be chanke ye kobekum ma. Omo ya no mun sa ni dom no. Omo ya ne de akonwa mu. Omo mu ni dom. Se bi o ni sika ntini wanya dom. Bi so wa ko tua sika na ya bo agene so yo so na bra akonwa nyane dia. Ni mu de eduru dia. Na se ye kasa de akonwa de kan ni de na akonwa no enum na se sia no. Ai se no be kan ho de se. Ba ron do ye ntete ho nti num pa no na esi aye si. Bo pa se Asantehene be kan nyina abu mu no mo swai prekope. Da ba ko na ko nipa 5 ni nyina. Akonwa 5 ni nyina swai. Swai. Na nka obi akọ. Na fe matimi wa kamio ni nyina. Ti akonwa sie de ye den ya ntokwa besi Boma ne mpai twede be bam plant ni de amasa akonwa ne nyede. Na no ye tena se na ye kan akrodi de ya na ye to so na se me misuro e wo ka se ka hu bi ni nyina be san to din apa so ene ma akonwa ya akonwa hwe aisha bo soma fa afoforo ba bi eni kwa so o yini hu kra no yini hu so hu se obi ehu se wabata waba isa na akonwa te tin akonwa de ba ba ke kan hu gigigigigi vila akoda din ko dadin bisa na te okay so mu nyina ba be swai a che ye gura afi o makodi o mujuma na o kan se nyina mu nyina be swai da ba ko ndi ene sa de be san obi ba we tintin ba ko sa de se kura ye wura on swai a daytime bi mu obi an swai daytime bi sa se obi be swai na go tete de na ne se kom tete ne swai na jo se o sa o de tani ne kofi se na kwa kura o se ye de tani ne koshia ani esi wa hene foforo so de tani ne koshia Dese ni de anajo na se nkwa anajo no se akotete ma se ye je no tete no tete no so ne fa fom ene de se ka o fa fom firi ukuro mo wa ba do sai fa fom firi aguna aba ba fa fom firi brekum na aba na ko fa ka na ko fa ka we ana ni tira mo na ntesa sa ne tie sa ne tie ene tse se wuko sai aba ana se ka ni ho ana kan he ka ni ho ye ni ka ho o ka ni ho brekum so betima fa flight Sunyani airport no ba besi kuma airport o so wi na za fa flight no tete ne de na nanu bre yo o na se me suma kwa hia ka bia kire me do sa osuma me akuwa kuro bi wo ho o tra akuwa kakra no mo ma wo do bi wo no mo se o se me nko gene de ne ma no na me ko ye me ko me de me Mahama na ko ye na me ka ko se ye
me gia boss kwahye na ba no so mechanical say no hwe ko no chimta am kwa no na mfom ade ne nyame abo no manya card ti na kwose ya Atiase anadwo no de eye enye ba ko hwebi na tetensem no e sotane na ye kama oye babu no so na hu bi da bra ne be hwebi na hwese na mamre ne amane kwa so yesaye na nye fe pa ye ne sama nye kama na asante beti ho asante beti no da ben o enche na ka se ncha acho that is na monti you this mu ye nyina ye da so tamu na hwede akwai beti enche o asante yes na boy yes asante ye nyina ya asante yes ye nko bebi ya ka ha ya nana tetetrem wo hu sa kuro no na hu wo hu mo nana video bi trende e wo ye media iso na ni na ye press conference Asantehene ka asem bi o si kotokoi mu na mugu manim ase wa Ghana mamu committee foi mo so mo be ka ho na ene na committee for na press conference yi koma awo mo nya ade ba ko a mesere ne se ahensem yekoka na ankwa amawa ye obibi wa ye friend petition se de ye no court no ye no court sa na pepe na ye no menhia ebi wo menhia ebi wo menhia nti se committee for ko kan wasem na ususu se ankoyi a enye social media between the petition ba na petition no mpanyifo ahwehwem na ya sha free case ni bio se de court ye appeal court no usu betimi aye appeal se ususu se committee for ankoyi afi na asem no Asantehene ankacha atenase hwem no wa hwem yi ni social media ensem no bebre wo ho a committee for be ye wa gadri bia di agoro ahwa abakasa atua yiwe so na committee ne ko fa bai ne committee ni nyina na enye ebi di dem wo ho akodi committee bi ho a meme say se wasem ko committee ho nya ye nkwanta manhene e ka sa committee no ho a o de pepepe ye beto dada ono nko na wahene a metimi de mensa hyege mama na Asantehene ho ha so no kredi die mo kredi me de ne ka wo o de ne ka nye se me de ne kanti na me ho ho no mato asase wo kromu a me de ka me ntue nwi ye ne wakan yi do wa beje ni zika dabi o ma omre patua onye wahene a o ha adwen o tepi onye o ha ohene o ha adwen me se ne ka atimi kosei ohene o so me ma ne ho so dabi onko di kuro ni sika o o se ye dem ne ma ne se o mesom kuro no nye o me se ne ka atimi kosei ya na o pedropen o gina kwa o pedropen so ohene se ubenya ono ahimfie na nkasa kora waton de akoto ka papa dem enso so gina kwa ne ka sei so nti e wa ahimfo ne bi wo ho a mo ye adwuma ebi so ene bi mu so wo ho so a ankwa ama no enso so no de beba be fa social media se de ya bia sisi no nti media wo mo de wasem kwa ahimfie o mo sa de kwotena social media men trase wo mo aya unche da njo da men trase wo mo okay men trase wo na press conference mo ye ni nyina ne se o masem ebeto manhia fikese mo no ewura mo committee a o mo nhwe no mo ka asem no mo fa pepepe yo enye adwuma se no mo ka asem mo hwe hwan ase tetete mu e dia nkwanta no na se dia kwanta da necessary Asantehene nti adenti na asem no ko na ususu se ankwa ama na de kwata na social media ene ni asem na mi social media ho no betime dia konwa na ho dabi sa social media na wo de ko yi betime dia asem no social media ho ase de ewura so me reply mo social media so say mate dem wo ka me so me reply dabi Asantehene no die mante o ono social media no ma ho o dabi ti de wo ye no ho no hu hwe ko si se be ba nanim no hu ti se bibia nko yi ama wo a wo kwan se wo be sa de asem na ba bi ene bia konwa no kra ye nsi asem na bia yaka nti wo ho kwan se de anko ye ugidi se adamdie bi akoso sikasem bi akoso e wo no opponent ne ntem a obetimi hu video ni hu adanse nyina bla ewura se receipt ni wo adanse wo de asem no ka ye ka no mpanyifo na do ma no mafa ko gi sikasika ni video ni evidence ni o ties kana ma no nyina ni eno na sa Asantehene tu sa nkrofo ni nyina ya kwa ye dia yenko baby a nti ebesre ni asem bia na social media ba sa wakomia na ogu no ni ma se e de ususu se obi akwaje adam de ene ebodua e na bi so ase ne ne yete aye kan ya wo bi wo ye niama ya me hu se
that manchefi kesem so da sam kɔ na se na open no yandi sa ma na hu ni se mfumso aba beebi a wotumi san ya Appiah no de aha bia nan yi no obi o munim ni se woni manya social media aso pempanyimfo na obusa wo e bia na social media o na kojan sambobo ye kon mo hye tuntum kojan sa ni braba na oyafunu yo ya na the press status we beko hey da bi nana ni kuru the demonstration te say oyafunu yo ya na the press status a demonstration bebre ba doctors ni MPs ni ministers for bebre ye na ban ni tie obi da bi won tie obi ye ntie obi a next for mo ye demonstration say no slack na no ko slack na mo kan say okay strike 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 no de o kwa aban bi be ha no ai so na olusu o baby na o ko demonstration dia onti so you feel around the place ta kota so the demonstration ne sa sentrofo nhia mu ye mboko jan ye sa ne ma no dia eno de tension mi na aban dia obetumi de sa ne ma na ko no so na se wo twen aban na sisi bibi kusu a enko yi ba Asantehene no no nya sa ho no nam to wo twena dwen wo ho a enye ye ne ka ne opa de adwa da ko ten wo ebem na kan wasem aha ya wo kwan bibire fa chukum wo kra ya wo babi bibire tumi hia Asantehene enna me betima ma o guidelines ya unsi wa hini bia so o leta betima koto Asantehene table so tem straight na da ho wo betima fa hwem ama ya to ensa afre nti nyema bi wo ho a nya social media na ndem tapita bisa ne hunu o pese o ne Asantehene frefre wa betima ma o guidelines ya na ba man ko fa be sisusu table so pam fa wo leta koto the table so ne office ene ko be sa unsi wa hini bia so sa frefre osisi a unsi wa hini bia so ebe ko no atwere wo leta kakra bi ko twere leta ko kan kwasase mu twere leta on se leta bi wo a wo hwe first comment na wo fu ko tumi dane to ho enko ye kwase leta bi a wo kanyansa ye wurade se ni haye wada woroma e pese onyu abotre na wo hwe ye e maye nya mo telephone number kura na mo dia hyase e ko dane table so tem o fa hwe mu a ofre mpanyifo mo frɛ case bi ma me e tie fosi wo hini bia so ene mi gidi se busua e wo tetetem ye be sere ni ma bibre bi wo ho a ye ne an ye prepare ye man ko bu ye nkonwa ni mu ase e bi ko obi nim tetrem ho tetrem ho obi anim ho nimom ye ka asem ni wi a na sumdue ba afi na ba social media na ye fe ese se no mabobo ko gyan aha dwen enti se ne se mokọ na se mokọ Appiah na mokodi a mayi ko gyan na se mba be pa Ghana for je ko je bi ho we dia wo boko gyan na bobo enti wo di bi wo ho a ye nya ho asem ene be sere se Asantehene di akonwa ho asem a ya no de free better than years asem na boba on fa mfire ni mu se de mo pe no the best asem bi wo ram ko demonstration mu nya abotre mo hwehwe mu yi enwene ho yi anko eto akoto kuti asan wo ye ye be sere Martin na ya sere yi na eyenko ya Asantehene ye ko Pampaso na Pampaso baby o tunfo batakal kese no yes na mo kra so makonya ni free ebo ho ha ya ayo na ko Pampaso na Pampaso impanyifo ahemfo wo ani abre na ni nyina ne se won se G G baby a DC na chi ho no ma police for TT police vai ho kama e ho no ya nyana no mo pese mo kire se o mo do mo kan nyina etiatia wa se jase na be si G asase no o be si G dan no nda asase ne ma a doctorfo ne o mpanyifo mo ba be si dan no o mo san de asase bi so san fem ye se ene se bo so munya baby a mo di buti beto na matimi aye saa de kakra kayesi ho e de amaye nti ne mo mbo mo sese kakra e wo hana mundam na muntimi fa ensi hospital ni su ho emfa mayen omo wiye man san fa na ma sasa mo so mo de fami nti mo nje omo wiye no mo kọ no aposifo ye se ma aposifo so kotena ho se mo so mo ntena ho no mo so nya mo boy ho ban mo so mo ntena ho ti asase nya asase ye de ache hospital no ye fa cha ban na nanom da fa mo se mo pe bi dan mo fa mo ti nya den asase so de yie kama fa cha ban sa no kore afei omo wo fie edwan mo ho mo de mo ti asa mo mesin ko hwe edan no ana asase na edan ti so amode afem no e na ye pa so a ye bebu dan nagu asi edan foforo wo so no se hene ha ani ohene ne beje hene ha sesen ma pa so sesen ma me ka hwe an kire me minim wo hwe na se apa so de o se me kono me koye den
Because you think for call you could be say and you be a why and a mam quite said the mu ye monye nipa mko sini so mo ti ase say interior minister Muntaka honorable yenchano honorable Muntaka and na fe IGP na mo order say IGP ben kuma say IGP na akra IGP dey say Ghana so the phone assign ne ba akopɛ police for dey no ba akopɛ the police IGP and na mo kwan say omunye de omuye na nanam say hene ha yenti ase yenya ne saa yemfa ya dey mfa mo e ma mo me ye ne de mo pe no no kora no e be sere say adwobre on say aban mu mpanyimfo ya na asase sem no omo nche da nim ti ye be sere say de aba no munya abotere na ye nka ho asem yen ya Asantehene mu ha se asase no mpo ye de rental ye nton se ye de rental na we see dan ya 50 years se opa dan no so ana ubu dan no gu a asase no nya wo de bi ohene ne pa obeto ama pa obegina asase sanje na de koko afu ade ya asase ade ya afu a ni nyina so 50 years udua koko no wa amfa bi amfa ase na koko ni nyina ewu a ohene beje ti bu ho a obesa ka kire wo se years na so a sa rent bi yes or one pem no sande ama o rent opeso de be man the for rent okay and then you see at asase asase ye nto ye rent and you say East Legon in the water as wa rent asase a time no so a 50 years dan free so nko ade a was be she nti nansen na tete banyimfo ne tena ase no so and then you rent amount dia I was see ye bibie fi ni lease so ti ase lease ni kire say nipa na o rent o de ma o rent no Asantehene nsa wa ase bi e na Asantehene mu Asantehene nko na betima ye lease wa he rent mi ye lease emfa ma so enti ye be sere post panyini ene interior minister we dey so won ankasa ne papa no abu Muntaka senye de wa ye a wono apekọ ne papa animu e bia na metu interior minister for say katachie Emma NDC party ni enyusu ma ono papa nkonya problem. Ona aba abonten, wahene bia use flag, yentu. Wahene bia use crown, yentu. Wahene bia de gold siesie ho yen ensem prekesen. Enyam bia interior minister. Wo asase. Ah, wo si obi nkopa dan so. Da bida. Ye wura posi panyina wa bai. Wo de Nyankopon okra ye wadom, wo pen so otumfo atuni na ya ba wo. Akon kran kwasra no. Ya bia wo so ba bia wo koya de so ho no otumfo bata kalikasi esen. Tina wasanka wo ben na se ewura wada woro ma de se na pese me ye na nka bona bati na nko wankire se da bi bia mudi agro ko no hot pa mo mpaso ene mo maintain sa na mo ntenam na wo paso adum hene beje ene ya paso adum hene beje ya paso wo be kai se last year say last 2 years mo fi date ni kakala say last year Pentecost for edisika eko Asantehene wo se ne boa mu ade de camera ko so ma me bidi wo matem wonim se na wo mo be pa wo Pentecost asore na no mo be pa so na nkoma ye siesie se nka wo pa so yanja asase no ntina nkomo ye ne sa ko yes ansi na we die ye be sere se eye posifo o mo ne boy ho ban di ko munya ba bi tena nkeye na nso so ade en ba bi e da no wan fa nto a efiri to ti we die be sere police panyini ni asere interior minister se omunko hu wo hene no okay na omuntenase se omufi se omubeton a omunton firi aban ni nton firi butua ne nsem eyi obi ade o asem wo ye da ho bi asimi kurom bi asimi kurom nko me kurom abira ba bia ne omo market no omo si market no o sei na me na wa asase mfa nse 2 plot e wo ho a na watwa blocks kura agu so okay e na saa tam wo hene wo ho be sere me na se omo pese omo ye market no so ben me na asase no nti opese market fo ne ba ho be ye market no omo wie no mu si dan ni wi a na omo do makom omo si market na wi omo ntu nkomu a ye ya asase na no omo pe no da ho a me be ka ho asem an ama blocks ogusu nyina omo afo awie ni nyina nti me kuro mu ho ebi wo ho a ye ka ho asem nti ye be asase da osem moje ha ye be sere se asase to kuro mu na se beda kuro mu a na wonim hu abakwasem a obeka se wo hene kuro esisi okay to wo hene nya ade se obesisi na ade ba ko a ya na ha adwen ne se
aban mu mpanyimfo say police for soldier for immigration fire service e no mo hye da ni mamamere dodo na ni mamamere e no mo hunu say ya na say da wotra sa ukọ we dey call prison ho na Babia adankamla so den chemra mahu se sambo mahu ye den chemra so on nan ka chia panyi o se ko tena anten panyi sem bia ya matin pen say denchem konfano chi amana ye yi denchem ni na kugo ho ne denchem na so amana na yetwa de denchem kugu no denchem na adenchem fo nkwan de gu na se no so wona basem a wo ho no ma te say ye ni kwa agorosa besre se matna ho na mapada na so ama committee me dem ho atwasem ya same way the mesre say interior minister any police panyini omoma aban na so nti na aban ni mmerem se omo fi se omo pe ho a omo no omo ntena senkasa omo beton a omo nton a omo fan rent wo omo biewu and for the rent omo biewu na is 50 years time will be I say no obajiska okay obajiska so on say yatigana ha ena baabi a ye ka say ba besi cathedral wo kumasi na ehọ no na efo court court mpanyimfo net ho ene ye tu wo mo na ya ko rent dan ma court mpanyimfo a ene ya betu amana de fish pon say swimming pool say fish pon enda hu ti sen kampanyimfo itena ho a ke be sa akose sika ko rent David nken sis kan rent sa so nti ye be sere asase sem enya aban de ewu si Asantehene mu ha de aban ni tumi wa asase so KM fo ni tumi wa asase so ye wura nko a na hemfo ena asase no mo ho asem ti se obeto asase bi wo na se police fo te ho a menye wadwene se mo wo krata ti se mo de koye patapa asem ne se mo mfa mo ho krata mra ko fa no we ohene be ne san ma mo ensa kro mo antubi sase nti e be sere wo mo se mo ya asrafo ne mo sa asase ne die enye mo de e fa patapa so nti de ntina okopa so Nyansapo. No so order. Order na de be wo. Order na Asantehene, da bi Asantehene mu order wo. Da bi am ka sa asem wo yo. Anye ni order bi ti sa Asantehene. Ni po betima ma order wa Asantehene ye Asantehene. Ye besire. Asrafo ye ne monte mone. Na emumu no ba bi amudi agoro ko no. Ho to. Omushi. Say eye enye police fo ne dika ate ho. Da bi ne ye omo be mason fo ne carpenter fo a mo be ye gin mo be ye adwuma no omo ne net ho ba nam se gin ye aban de anti ye wie ye na se o ma hedan si ni dan papa wo because ye ne saa ne de aye bibi e na o ma ye wie mo ko ne mo ye yi police fo ne bebere ba na se aho kira ba ne se ne mo ntwoko ho na aban si ni police headquarters bia mo tuako afi ma be paso se be ye dia na se asase ne ye mo de o ma je aboso abi tikrata ne da office be ya Kata na office bia enye se wo hene ne mo twema nso Asante amamere sa na tie e se mo paso yi wo hene anka hwe na obi so kopa de so hene ntimi nka na post po ne pass o ka de dokre that's what she am bia si bia on so besi we de be sra enye nisa dabi ne mo mafom na fom so de obi a etimi fom o wa asase we so ne mo ye Asantehene mu ha de ntimi mfa wo pe enya dope jin kura no Asantehene wa mpaso osiesie wo mo paagie so Asantehene be jira sase and you did when asembeba and ye be hono de interior minister de asem wo nko ne papa asem ka we se otumfo afra dum hini sisi ase enye hwe fama wo mo a ka asem bi ni na wo be den wa ko papa enim Nyansapo ata papi to ai de mra ne wo ye di komo no ka se honom na ye wura ko hye batakali otumfo batakali kase se afi ho na wo adentina hono adentina na adentina fama menhia ma no hwe Asantefo no ho wo mo no empire o na busa ho se e ba ne sen e na omo ban mu si bantima kotia na o se yure ko ha ye wure ko ha na de ye fani tim fani nyina ma na ye wura ho nto ya ho bantima kotia no de na ye ma ne mo de ya de funu ne de ba ko kwakire mpanyimfo na wo ho na ansa ne ya de ko breman on se wo hene bi bai on e breman no ofire enti woni de si sa
Bamu. A bam one. The first in the name Bantama Kutia Hona. Sabans more first in Bantama than be Obia. Kutia Bantama with Pius of first. Where is ye? Where is ye? Now, on say, the entire ma 2 for better Calicassi and ever want to say. Sa a doom. Ehene o se wadum Pampaso ene wo Pampaso hene ankaso ti Pampaso hene no ono na duru ne mra se e ba betutumfo ba besiso ne de ne kobuom akwa ye ho adwuma na duru tam se e wo so okwohye batan karikase na uni unka wango obi anti nko sa hwe adum hene kuranti me sa Bia one nano. Hey. Tumi wo. Hwe. Na sa batakale no hu bi da. Pampaso no kra ho abakwasem ho no a. Yete say di enti a inya edi Pampaso no. Eno so no ho abakwasem ho no de enye no na yesua ne mu. Na wo hwe batakare kase na ye ka wansem ya. Enye batakare a sem yaku ye hye ne basa. So hwe de etwa mu sesia na ese opunso ababa bidu opunso ababa bidu batakari kese medical kan no enye atade anase batakari a ye hye ne basa ebra be unso opunso ahye sa batakari kese no ese eni braba eni ntino bi won mo obeba ko bi e be hye ne ba pepe o hye bi opunso se wo hwa we bere de etoso minu a batakari kese yi o be fa no bi wa ho abakwasem kakani ho abakwasem echire mu a na acheyi pa abra otumfo osei tutu a wodi kanye okyekyera santeman den santeman kabom ebaaye afe apem ahanson ne baakon edikosi afe apem ahanson ene dunson a wodi bedi ade edi fra akonya so no ansa na obekokora no na afe apem ahanson ene dunum 1715 na sabata kare kesi yi na ewo ho atakari kesi mu abakwasem kakra echirimu a enim se batakari ne nwono ene ne yomu no enka asanteman eho nemum no yenuanum siemfo won madaroma ene omde sa batakari eba be che opunso satem otumfo se tutu a odi kan a okyekira asanteman yi omde bre no na omde bre no ne yesei ena na etie oman yenche ne nsi yi pa omde batakari no ebre no sa 1715 no ne yesei ena batakari no na etie enti won mo de bre opunso osei tutu a odi kanye otumfo oboaye won na sikadwa aye obi konfa noche agidisi ne naso a emma asanteman ye kabo mu a ebenya ohene baako a obeda ya no a oye ohene popro pa no saatem won odi kanye a aye otumfo osei tutu a odi kanye na ono na chiri no a batakari ni ba ya ono efra ne ntoma tintin to ano ewe kra na mampon hene saatem ono obehwe akira from 1717 no edikosi 1720 omenhye no so finhia bestem yensanchi ema mampon hene sansa one notice eye jetesika so silver stream asantemantem ha no santehene ni hono mu a ono hwe akire opum se santehene ebeba tibra otumfo o sei tutu a odi kan ada ne troye wokwa akura e wo 1717 afi apoma hanso ne dinsu ni mu mampon hene ena obefa akonyanwo a wotena so mekire amani ampon afi apom hanso ene dinsu ni edikosi afi apoma hanso ene aduonu ni eno mu oboaye ema yenya otumfo nana opoku ware katachie ewo afi apem hanso ene aduonu ni ana madaroma ya nabodi ache manana no Nyansapo da bia yaka edi egusu a yesua de na ti se baabi ne to ekwachew eto chema bia madaroma bodi ache yo sami openfo ene enya ba bidura etu ani birim ebe ni abre ni etu atom se boso nya abotre boko bre wo ka kire bambofo no nya abotre na ba yede mede santehene abra me dom nta mechi obia pese obi santehene saatem obia pese ohu no na bambo kuo no so omudu na die titiri ne se oso omo hwe so mbebo santehene ban yenso santehene se munya abotre ma no e de munya abotre na wa sha enye otumfo na ahye wo
no one ash dabi sunsum ni na abe na ka ubele tunai ni moduru ei na dey say batakale kase no mo ye say fugun ko be na oti ase kala bia bi wo fugun kala bia bi wo the whole world kala bia bi wo American kala wo gonjafo kala the whole world kala bia wo say fugun e top on so nko ani kankan ho dan one ten afurade ya esi be si na ordinam form sa say why say pono ntumi ni monsa ho chai and ye pashe ye pashe pa ne o to ko batakale kase nice one ti e be sere se asem ba ya yinya abotre na asante de ye body ene ye afofama ene kasa kire ye man ye so ye tiase e ka we say asante mama say bronu bia ne ade bia sheda ha esi wo ho ade bia sheda koso ho amamre kwa so Pampaso but can see Pampaso wonderful and yes bibi afiri honom nana edini ahinsam ni nyina esi na wada ma de beka twato na ya to so and on say ye ka batakali kesi ese ya ebi kura se na obu se wonya bi ahwe emla ne maami ankasa aye na na afie ko bi efiri mu no wo share ye o say ai nice. I never video no. I never come in confuse me. Was to say me to studio where. Ekwe ebi so no obi so hwe ya woni ti o de beto so ahwe. Ewo Asantehene ho. Asantehene. Na kunya ne yakasi o. Asantehene na se ade to ahimfie otumfo ani se ye ahindwa be ma afiri mu ana wo ba afiri mu. Asantehene ena ye de ne to mpamu ne yenya me bie so wona ne wen body ni kopum se ombeba ya did that body na yenya mbie so say de na adwo no ama be am say body no ho ahomache bia no nan eni be bia to mpam tie de ne to mpam bia dwoada akwasiada na ye be bie so bia nkuada Asantehene na be wen body no kopim say ye be bie so ara se train ye be bie so wi na djuma so ni okodro ntimi ni Asafo go Asantehene na ni kodi asunsun o jambo di no ho hwe wona ti ho no wen ai but we ko se be so but when ya when we are open no me ensa ne bo a san we na djuma ye wura ba no be hwe se ni maami ani achi o se ni nua ba ani achi o owi a fe na Asantehene ma wie ayi bibia kaba nice fe akogina ho nice ti ye woni me bebre wo amanhia ntumi ase manhia ye oman brofre se empire ye obi ana wo bisa bibia bi wo o manhia ti be sere se enye nei na nipa pese omode asante bafom na ya na akristofo wo kasa bi a omoka se bosom chewade a enche bosom chewade a na wa ma musuo ne hawo ma ade ba ko so beji miuno yenhwe mra konfa no chi ebekekere Asante empire so many years Asante da so gina ne naso Asante say yenhwe asofo a maba o man mu abesisi aso dan be ye chen na o answer we so fu bi yare na so agu wan hye de chi so ti ase nti no mamo ya na nyema bi o mu nnimu a mo nkase bosom ma wade a na enyina ne ho nkro ne bada bi bosom de ade kyewo de akyewo hwe ne yi a e ade kro obetima atena ho e de ma o kwa ye nhwe o ko nkranza ne o mo a kuma o mo awonto ato aso sa na apagya bosom na abafim sa biri ende bosom da so gina na so ko kina ma so ko hwe so ko adwira baba so ko hwe ko nkranza so eno na ye pese yeso ye maintain ye de nti wu a ni ato so sa konfo bi awu besin ne bosom na kade ni obi amane sanity ye be se Asante de ye nim de ye enne na ja social media abafo no obi akofa na phone bi a na wakade okay ni mbom de metuma ka kire ahwefo ene atiefo nyina ne se manhia nya de open abeye no ni mbom de otumfo be ka ne wo de opa ye den ko bia kinki kwa opra obejo enko bia enko bia se kuro no kura a wote so no se kuro no wo na wo se wabusuafo na edie wo ye niemo ho Asantehene time gi kuro no firi wo nsem de ma wo bi
enko baabia die besere wo mo aya na nsem ba o mo keka ne de o mo pɛ no ne dabi frɛ kanka bi Ken ma bɔne kanka bi ni nipa no kanka bi die Asantehene be ka ntina Asantehene ne ka so otimi fo timi wo ka ba fo wa beti ka waketo we so bo wura fa wa so otimi nto no ne tipa e fe no otimi fo enye otumfo eye otimi nipa obo sadi na nwate pa ye mame apata pa hima Otimfo. Okay, nti bisa na de na friend sa. Ni di no anka di anka sa no otimfo. Nti omo no de eye otimfo kotoko hene no. Wow. Asantehene. Matias. Ye ni mo bia se ken bia o da bia. Ye wo otimfo. Ye de atima brofo. Wo history ni bronya koda. Dabi. Ye ne mutim be chi ye hene. Prempe the first de ne ko ya. Ye de Canton Cross sikadwa kofi fake ko da wo msa agi wo hene ba sa agi ye go Dubai a wo betimi ye hwe akoba woni mama na ye fasia ni na wase obusia ye na wase Asantehene Nyansa ache o Asantehene Nyansa ache nyenne dabi nti ya na obetimi be kan na Asantefo ntebrofo hwe ye ntebrofo kura ye ni ate so ta se e na minim other traps so mutiri mo den se Asante mutimwede enne na Asante aye bibi o atade di Asante na Asantehene na oni ni bonsa ho na twa ni hwe chikro ma abrafo kun enu hye ni enu ti ne friend was ya na esuro mu o nyumbu okuro mu se esuro wo bi o se na esuro no ye ne bonsa ho twa ni hwe chi o da bi wona ni kodi esun besunsun o besum atu amenem ye en ha ho na untimi nti ha ho dabi ha ho ene yesu kuma pema nti unnim na hu Asantehene a na nya wadwene se wono nko anenam timpanyifo so hu anam akoro no okwa ntobo mo no ebia na ofiri dudu bi na badu kubi ko kan Asantefo asem a ene akọwie ni se uwi asa bedada Nyankopon be ka se Nyankopon se to aso da o yire se wo boa de chefa wo to enye so ti e be sere se one tribe bi adwene enya adwene ngodi na tem atimdidie bi bia nim ede ntokwa na eba ese adwen kire so de obi ana adwen kire nti ese akwala no frefre ntokwa na so no de eye so tronko a wano ba na won saba wa monia dina ho se woni msa akomfo ene asofofo ya starting beef na sa beef na me say would fa tumi nse mo nsasa amani me see ni seminam na me koto se sofu bi didi abosomsomfo atem didi akomfo atem a eho ne ye de bebom ama na ko police station wano ba na won saba ye ni quotation a konfo bi gina ho ahye machine edi sofu bi atem da konfo be busa sofu asem kra na e question na obusa no na so so be di atem dia yeso ye be bo papa ti mo fa nshi omutrim wate na no ka se nkoko ndodo na da ho a so bi kra da ho 50 years na se so ya se dem aso kra da ho dem ade nya nche dem ade se 2019 no hene 2019 till now is 7 years na o me ka kira o mo ye niemo hu bi ya kra nke yeso ma no dem o mo ye niemo hu bi time na akonyasie ni ba ye no emu ho na mo kofa nipa mienu bi koye pinche na ate akoda dem ade o mbebo bench kakra nsa nto mo kakra o me ka kira o mo se ade na o ma ye na sere ne yin e ma kwan ba ye kura so otumfo kura ka kira o mo so o mo nkoyi nipa ni nkire kuro no o mo koyi kuro mo fo ampene Sorry bye. Kuro mo fo ampene. Ayo, ene dem afọ. So, kuro na ampene, koye pinche. E ma tuo kura kototo ye. A moment ma nyina nkire kuro. Nti mo bo to mo yam dia. Mo nsan hyase mfa mere ni mo. Me ka che se dem akonya be da ho ache. E be che. E se mi kuro mo so de, mo ahene no mo nyam mo bo. Mo pede bi na mo ko jame. Etimetim besin ase. Etimetim sare on so ohin ni o. Ohin ni ho. Nkrofo ne nkrofo dan chi sa. Oh, ni atoa o dia udidi kura o dia go bi didi o kwanta. Ya de ba be boso. Asa go be do ta ne tem. Ye be sere. Ade na asie. Ntimi sie. Ade na asie. Me ko okoye adwuma ene o nsuo ne di compare ama me. O ye ka ho 2 times o. Ma hwe ya be bone be ko so okrom ho. Ye be sere. Ohene wo ye wadi animu a nsuo ne se ohene no ye de na akọ ye se mentem ho ase ba ma woni wahene na wo kosu ayi ne ntem ye be sere we wura wada woroma
yɛtumi ma odin wɔ afidie so deɛ asi bia fa kyɛ na kuro ne brɛ no mu si kuro ne brɛ ɛsɛ asuo ne sɛ dɛ kɔ yɛmbra ne yɛmɛka ho asɛm wɔ yɛmbra na deɛ ɔwɔ bia ɔnkyerɛ me nti ne momoaboa mo ho a yɛbɛkɔ kurom hɔ yɛbɛkɔ ɛna ɛsɛ sɛ susu fomfoɔ no a Chinafoɔ na ɔmo tontɔn fom ba me deɛ mehyɛ da customer de yɛ makyiri ba yɛ adwuma wɔ latest fom ntɔno na yɛ ma wɔ na yɛ ma yɛ ni obi a ɔyɛ adwuma wɔ latest fom ne ne aka yi deɛ sɛ ne deɛ bɛfa ato ne ho so momfa me number ne nto so wo a obi atwa ne fom na wɔde aba bɛkyerɛ wɔ na wɔansɔ wa no a ne bɛbɔ station by station ɛne ɛyɛ na mediafoɔ ne yɛduru hɔ na sa mom ai e obɛhyɛ sɛ afiri yɛso cha ebi atom nana ja mi producer producer de bɛde yɛ nana ɔtɔ yɛ so nkyɛ yo ɔtɔ yɛ 3 days afɛfɛ ne yɛt ɛdan ya tuga na hɔ ne de sa no ɛde adia obi twa aduru yango ana ɔtɔ yɛ ankyɛ so 3 days afɛfɛ ɛna twa fom kyɛn de hyɛ ase no sɛ me to ade yɛ ni me nte ho kra na me kɔhwɛ ɔkɔyɛ yɛ bia no sɛ de me mpɛ me ho ase me ntam na me fa kɔ bɔkɔ ɔra bɛto no bɔkɔ ɔnka woni ɔkɔyɛ kwa madam ni wɔ no sɛ ba twɔ monje madam ne ba na maba ɔbɛduru fie no ma ni na nsa madam ne frɛ na madam no momu di na tem sa ade na ɔde bae o yɛ bɛkɔ hɔ ɛwɔ fan ya yɛ kwan so ya amanfuru o yɛ bɛkɔ ni sɔre yɛ ayɛ nkɔra na yɛbɛkɔ na yakɔ akɔhwɛ yo yɛbɛkɔ yɛsɛ ne deɛ ɔnsɛ fom no kura na akɔba te sɛ woda so a wobɛnya yɛ adeɛ deɛ ɔmo keka no ɛnti no wo na wo kura wakɔ akɔtɔn adeɛ no ne yɛde aba a wo sɛ bɛdi atɛm anaa wani atɛm odi atɛm saa ɔbaa ne di bɛma atɛm ɔbaa no na bi na no di bɛma na atɛm ɔfa ɔtɔ okunu ɔnyɛ so okunu na me sɛ kwa sɛ yɛsidi kunu agina mpi da wanya onya na sɛ ɔbaa wote sɛ okunu deɛ wɔkɔfa mpi wɔ ɔbaa wo mu adeɛ ɔma bɛma nya mpi o ɛna ɔbaa bi wɔ so wo mu adeɛ nti okunu bɛkɔ one term pɛ onya bio usubanti ɛna na wɔ usuban na nti kampi yiri na ogina kwan ho tɔn adeɛ na wɔn ho ampi bi saa ampi deɛ sɛ nka mo amusi mu stores na nka mo amoyɛ mo nyɛ no ko ɔte egboche ko ni Ghana haka na ampi na ɔkɔfa fom anyɛ ɛdi sɛ wɔanyɛ yɛ ni kunu onya mo ha no ho nipa bi sa hyɛ tantan bi o na yɛ kwa ni bi ho yɛ kwa no me ma no yɛ o akɔm na mama nyo do yɛ bɛkɔ yɛ ni nko na bɛ ma bɛtɔ adeɛ wɔ hɔ na nyɛ company nyɛ na wo yɛ nka wo kra nka dipa de bɛ na wɔka nyansesɛm wada horo ma wedi mesero fa kyɛm hwɛ foforo ɛfa product no kyerɛkyerɛ wɔ mo wedi fa bi so ne fa wi asɛm bi anko wo bedi atem ana onim sɛ nkana ne no mesem so onim yɛ bɛtete ne pasa em so onim ntia nsɛntwerɛfo nyina yɛ ba hɔ die boss na akɔtɔ fo ma yɛ bu asɛm aba ɛne nyansapɔfo mo ayɛ na mo wada fom fra blokyerɛ mu na nya yɛ de mo hwɛ ya nya yɛ de mo kra yɛ mo fa phone fom wedi yɛ nsrɛ mo adeɛ da wedi yɛ hia fom na deɛ yɛ pɛ high density so sɛ nyansapɔ manager woda so na o massage enu bi yɛbɛtuma mo obi ba Ghana sisi a wedi yɛbɛsrɛ mo yɛ de sɛ de Ghana ndo mu kunye mo fa bi fa bukyem na no mpokura ase hotwa ndi gya dem isɛ na ne obi a yɛ bu obi a o mpanyimfo ka asɛm sɛ adeɛfoɔ obetim da so ara awodi adeɛfoɔ body onim ka yɛn ka ne saa adeɛfoɔ de body onim ka ifa China fo yɛ haadwen o na China fo ne de me om konkuma aduane me mpe o ɛne mpɔtra ma hwe de body om konkuma aduane da bi da te wo ba te chan wo chan aso de o madam wo fon so wadi di atem dia wo fon wanya de kra mi ko peni din kra wanya de yo person o trend e be trend be trend na unim kasa e be mo so kasa by force wajimi a so ni nyansa bo so wajimi obi a wo ton ade na ade ba fom no kra nya wo na wo ye tika wo ke ba ye na ka so de ko company ho ba wo be di atem dia na se wa hyeda na wo so be ku Ghana Jimmy ano ye bo apanya da jama o Jimmy ano hye cheda na ko be wiase wan say Jimmy ya na school ya mo kwedi se se wo ya wo school ka kere nto pe so chese woni ma pe so chese ya ba ya uraba uraba mponi na wa nko na ye nyimi ya nke be ba kon ho beto fom da bi da ke nko company ho ya Jimmy ndra enti obi ya na ni ate bia nko he sa ete eno alo wo sia ene ma se minim sa wo so twa ma che senate wo so twa ye no China mo kra mo mutwa ya enye kwa mo de akọ ho am ya je de musika am mo ya wo kwanchen
impre ho sa I said I go for about 15 million. And what they better 24 million. What do you mean to know the oh, you're better than you ever have a police watching. That's what my phone. Aye. I was saying funny in so has a conversation with much awards. So we try this and it's ya. Oko what the quiet day could see saying. Watching. I was a new comedy in our Nyansapo, let's do that you. Papa. No, count. Midday day. Young combined. No. I was here for AC has say. Nah, yes, so I subscribe to channel. And then be poison. I can't. You say the ever does so. As on my son. And then you say, I'm your baby, I get a moon super of the mine. You name that. We are alone, woman, yet in wine. Any day. So, sir, yeah, that we are master share. If I must say, I said that's a net. Ever send your share bill, my crowd. I didn't think you bube. The brother is a bube. I buy a day. Crap, Rego, and Sabe, or Grandpa be a secret, was what I was. Anyone to Nafi, Emma, I said, Blani P. Freeman he say pain, and young Quandewa, they are so thrown white. And son, oh dear, Sibefitana, my quadri brain, some more with turning some much of money. You are a new reclaiming. We are so for crown ye. Tonto, Yanom Sania, Nyansapo. I want to take money, I can see, and take a bonnet, Fenam Quatriqua. Madame Mount to my effect, indeed the same. They did Obama. Akola wa no so pese otimu osuma ense bratam The family hon hia na Amerikasa Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame Sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya